Korono bi koso. Aha bi koso be baby. Mentime ho ase. Wo kum no ne yentafo. Ebusiamu wakwa ba bi de baga na Nsem TV enso. Enyo bema asibi. Ose asantifo ene Ghana abrofo. Na yennuanum semfo de sebi mpeduasa. Dominima ne se omo di kwase edu no mo kwase anko. Eyi inso de to dwai. Ono se esrem ni o. O kire mu se yennuanum semfo no sebi mpeduasa. Ebi mu edi nsem no. Inso de to dwai ne mo yanko tie nsem o de to dwai ne bra ne wi a. Yeso be kire adwen. Ewo. Tie ma wora mfi se Ghana ya brofo ya asante. Ghana ya brofo na asantefo. Hwe mama nka no kore nkire. Wo bete se entokwa soro baby ntokwa akoso baby sika twetwe etuoto ewudie bi koso korono bi koso ahawu bi koso baby mentime ho ase wo kum no ne yentafo wo kum no yentafo teni to teni wo hye no yonko teni wo de ne kurom kwasa eka no se ne be ye ne nua na be hu hye ne nua na me still no de nsa hwe ni nua ni hwinim enum because yen na ya party atena Ghana benwa so ache anka no me papa osum endi suwi yen ni ya party atena Ghana kunwa so ache yen so ye ho na mpuntu bienim ye ho na mpuntu bie nkoso okwa ye be sa soma wo nua tani no so omahwehwe no mebo omahwehwe no mekun omahwehwe no metwitwaw minya me se wetese nsamo na ekoso babi no wo bekọ metieti wo tieti din na onimla ho so ne ntafo Seydou Mohammed Salifou Mohammed Haruna Drisu Osman Isaka Karim Wahabu Hwa Adol Peter Mawini James Atega Omonso na kura suafo ne nkramufo din Arab din ekese din ya course wa Bible bia mu din bia wa Bible mu no okwesire mu ekura obi a ho omonso na any peace nti in the name of the word of Nyamia Samno, into what he has said here. Nantidina da was on Kora with us here. Your throw be Mahomet, ye de Contokwa. Your throw be Aldola, ye de Contokwa. Your throw be another Yisa, ye de Contokwa. Morayama, ye de Contokwa. Bakisu, ye de Contokwa. What same team trying so ma bianca. Nantidina da was say Peter no, ye de Contokwa. James ne de Contokwa, Andrew se de Contokwa. Matthew ye de Contokwa. Silas ye de Contokwa. Omo na kura Bible medin kese. Omo so na pentokwa. Woti ase sen. Asem na wo Nyame asem mu. Woti ase sen. Nipa na ye de odin akobata na ye de wotu sa nipa no. Wotie na ba. Wotie na ba kwasem de. Me say ntafo ye mobo say but ye nwene ye ho. Ntafo ye mobo ya papa no ye nana no kato ho se tani hie no yonko tani trap bi owom bi owumia nya asem na yanka kusasefo ne wampurusufo konkramu a frafrafo ne daga atefo mso mokoye den because mentimi nja kana mawie mokoye den ma yanka na kure nchira ninia se sawadwene amma NDC anyusu amma MPP anyusu tie prempuntu ko wukurum da bia mekasa Wasbon TV omoyam interview bi me say Excellency John Dramani Mahama Dr. Bamur Bawumia omo dintafo hwemo Eliu mama de wanye na baby ko awrade fa na kransi yi omo dintafo hwemo John Dramani ma Excellency we am papa 2016 me kaise me kosto bi ko koto ade nipa na asem o kan no enye Santa Virgin
na me gina so nso ohu se me wura no o se ntafo de ye de o man ntafo so o mo hwe so na o ma matu hwe o mo kudo so na o mo behwe Ghana so nsem na o de ka ho na ye tembi nte me nka mankasa metime be gina ho wudi matem wo ye me de memfiu me nkasa yeso obetime abo me wontime ye mo wontime ye me hwe but me nkasa ntafo ne nam regency bimu de tutum ho ina me ye last killer me ye last hero me ye killer woti ase nti che na wa ye ho basa ye bugina ho yi nti wo ba betimi de wudin to ne din so ama ye boba bia enumanyam bia ba ama ye hwehwe adwuma aya nti wo ba de ne document ko ne ye bo wudin fra wo ba ne din a nti wo fi se ye be fa no wo ba ne betimi de ne document so o de ye visa ne nkrata ko aburuchiri nti wo fi se wo ba no obenye kwanya wase sanka wade agu nsem kese wo de mra se nsem ye ne wa wo pe mo na nanam kura do moti ase aduro no omanim ne papa no omo anye ne sei omo anye ne sei mo ma system ne he ntafo yenso na ye hoye mobo o ti haye klakla wo kodu kurum kura no o ma meda patadem onna mattress so o da fom won tenke won minene mebi hu ya bre ma yenka no kura kire ho ya bre ya hwehwe obia so hwe obia bibia nso medi ye ho na ye bibia nso nkodi obia ho me na obia nso ni asem na obi bi kura bedi me ho a ubi se ne me de wade be ma wonne ye nyi nipa basa fo me nyi nipa me nipa kan me nipa kan me hote korjin me di me ho adanse because as a nice guy na nice man like Asibi me ye me ho basa ana wono wiaso no waba wiaso no wanya wadwe so wawo woniba ntafo bebre wo ho a ebinim bebre wo ho a monni yo basa sa twintwan sa nye wi no nye won kwa na wonim no mo ebinom se no nso ode te store ye adwuma tramo no nye wo na wo ye yo broni no ye wo no kurom onim no wa ye wo ho donkiman waye hu donkiman ne ma bone ko so wo na yede wukọ hwe witirimi guti kan emu fi kan bro think excellency ntafo momma yenka ye humum odomra momma yenyisa nkwanti ba ntokwane mfidie mu ye one stone ntafo ye baako because mo kasa ni na afemfam sa from no Tamale to Boku mokasa afemfam sa from what to firu hoyina moka afemfam sa kasa ne ba ko nyankopon kire mo se me nuafo me ma ba ko ma mo sesenso ohun ntafo mu 10 na ma bi o mo nyina se emfa ho ne trap wom so ye frafra dagati mo prisi kusase si sala gunja lobi hwan omo ye nipa 10 na mo me se wo be hwe omanim no mo se baka se mo fifie ba akum omo son sha omo tenten sha omanim hye omo kasa na omo fono omo sese ntafo ntimi kan mom nipa 10 na bara omo hye masa wa ba ha so be ye adwuma je klasem no je sa ntokwasem no je sa street ni so a wo pese wo ja bo sente se de wo je ta woni ase no killer mpo killer ya ka killer papa killer woni mi nyansa wo gine humpie nipa ya fere ase killer wo nyine humpie hunu na nanim kura o ma wo hu because na djuma o ye ehu killer nyine nanim humpie o mo a mo hu nipa ni bi o social media na me last killer mo de mo hu mo frefre o mo de adwuma sese o mo nsan o magu mani ma ase the end of the day wo to be daddy